Alhaji Baumia and in Nana Akufo-Addo say 2021 ye tunnel bridge e wo han omo bebubu no e se omo besi no foforo kai omo say bridge no e da so e twen enti enimeni ya ansa ne e beto aba no tunnel bridge no omo hwe na omo besiesie e mai Bantamahene TV Essumegyamanhene. Adiza to Mohammed. The Makwa about Bantamahene TV. Adiza. What friend say? Ntotroso Zongo Chief Imam. Ntotroso Zongo Chief Imam. Adiza is here and to win in Elkono. Bachai. Meniaji Papa. I didn't know when Yaji. Meniaji say, Yanya Wahine fair friend when you 40 say, I will your name. Now your friend say. Many a friend of Mohammed Abubakar. Mohammed Abubakar. Bachai. Ntotroso Zongo Hene. And I into Baba Buana. Sama Baba Sefa. Sanity. And your uncle from Yamanhene. I have Bantamahene TV. I had the Asante Amamre never be a Ahini Ubiano, young Kwan, and Yani at the Bremo, and the Danny Dana for a video to Bantamahene TV, and the Okafatu Matthew Medas, and for a Diza and an Yanishia, and I as Bantamahene TV, Amani Amamre, and a Wohunum, and a Jungo Chief Imam, a Baka and a Wohuno, said the penny for so about everyone, and no yam, a babatai, Nana, Echi, Amanashe, a fat by the Afashe up. What you are talking penny for him say, and that day, and I open one tomorrow, and Nana, by into the Sentino, Zungo, I am from penny for Zungo, no, you know, I'm from penny for, I don't want any more yam about the 30. Because one of your Bantamahene TV, you're so awesome, pa. For assembly, Yana Mohune, a party Apomasu, party Apomasu, and assembly for many who saw Mohano. Nana so about the Nimonyam about Tajumedianachi. I'm a Baira Fashi, Yana, I am Ntotroso, at the Atone, and you know, Abaso, I'm an IFFF. About Bantamahene TV, every one of the Nana from Poma. Nana also Kromia. Nana, Wakonia, now would you be one in Fiana say? Pasha, when I'm here to for him. The Pacho say, when I'm here to for him. When I yet for him, to for him, when I would took him up. When I meet him, I want to trust. Oh, my dear friend is Nana very much require him. Anna, very much Ampim or Tosomi and Son. Okay, now I first have been here within the day. Apomasu Yam Festival. Apomasu Yam Festival. Na afasha we ni bayire ne no wadi ana ye before. Bayire na ye di. Bayire. Ene ye de sefa no. Ye de sefa. Ye de ki ase be nyen ne. Ye de kan ase ne dada. Na edru sa na e sa afiwe no e na ye bosom no e di bayire. E na ne bosom no e di bayire. Bosom de friend say. Apomasu. Bosom Apomasu no. Sada we no mo shefa mana ono so didi bayire kana no. Ya da wase aya Bantamahene TV. Ye koso wadi dwumade na chi. Ye be koso bia no kwa na do station ato Bantamahene TV. Na wo na wo na ya so na paka mu.
efa wo hye ama Apomasu no bosom Apomasu no oso do ani ahu for higher Bantamahene TV and said that is ka kire mo no ai ene dai ya ba be pie Ntotroso afon Ntotroso na ye de wadui no Apomasu Yam Festival aye bayire afahye no ene edi no ne santi ene ya ba be pie Ntotroso a ya ne mo ba be di fa ya hye fe ewo opepa so ai afahye bi sei e perform ya ti asese ye hye fa yi edi e de kai Apomasu eye bosom a wo kuro yi mo no yeso ya mamre no hu sa Apomasu ye bosom kese e wa santimem ne santi da bi sei ena ye nana ana ye bosom Apomasu de bayire e kana no enti ene ye gina ho ahye fa yi ama bosom Apomasu ko so no Bantamahene TV na ha ena wo sompa no ye de esomo ya ma yefone tifu akwa be ba Bantamahene TV ai na na ti apakan mu no eye bare ma tweku ampem otoso miensa Ntotroso man ehene na hu no ena na yesi wo se odidi Yam Festival ana Apomasu Yam Festival ni che mu nyina ne se ena na yesi wo no ma odidi Apomasu Yam Festival de kai e de ma ye nananom abosom a wo krodua yi mu no eye bosom pani e friend Apomasu no wo de bayire e ma bosom no ena enti afahya ye di nyina ye bayire afahye ai Apomasu Apomasu Yam Festival enti na bare ma tweku ampem otoso miensa na seme wo ti apakema otutu ntuma fe na tena nkonya ne mpanifo edi nanim fe wo hoyi edi ka sha obo Bantamahene TV de pani mboto fo ma yete ne scientific wo fidie ne koso ato Bantamahene TV sasa ha na asante amamre na mane enya Bantamahene TV a BBC hu ni ma bia biem yanko an ya gi atum se eniem e fa asante ho amamre fa asante ho amamre a e fa asante ho de Bantamahene TV esan entity e pa aya di amba yenti dan dan nyina ya mamre no ya de bedum Bantamahene TV yanko an de bremo na ti apakema wadandan no ho no an bere ma kyeku ampe motoso miensa na semre wani hu na o hwe no no an semre na tutu na pak atutu ne ntoma etina pak mu fe na semre hu no no waje ne ntoma etina pak mu no na atina nkonya na semre o hwe ne mfo no yuso o ma fa o mo fe omo se omo na esigina ebi etise ya na omo so be fa omo hiye no omo dia kai bosom wo kure mu titiru si sabi imprediasa sanza eye na no ma fa hye ya titi wo bi ka titi wo bi kire no ene so brei ya de woduru Ntotroso ya be hwe Ntotroso amamre amane e wo Ntotroso titiru Yam Festival na Apomasu Yam Festival na daim ai na hu no na ti apakema waba no
bari ma chire ku ampe moto so miensa na sebe woni gusu a uhunu no na tutu na pakan atutu ne ntoma a wote abakan fe sebe na afa ne ho yie a onya agro sebe na woni gusu a uhunu no ai empelefo ti ba be pi ha tese ahobamba susu no aye emu ya dene enti obi ntimi mfa kwati kwa bi so medi na nanom bone ye hwa Ghana strongest Ghana ha nyina de no ho dene Ahmed Boache Ahmed Boache na semle hunu no Ahmed Boache Ghana strongest no omo so ba be pie mu ha bi ebe bo na ho ban say nipa bone fu obi ntimi mfa kwati kwa bi so ma medi na bone ne senti Ahmed Boache na semle hunu no wona waje Ghana strongest no na semle hunu no mo strongest Ghana nyina de no ho dene na semle wo hyeche afa ne ho a wo bebo na ho ban asrafo so wa ha a police for a soldiers for ya ba ya himfia ya asrafo na tetene ye wona himfie abrafo no wo be hu bi so wa hanom the sent obi timi fa kwati kwa so ma be fa boni bi emedi nana Apomasu yam festival ene ye didi akai nana ye nananom Apomasu bosom no enti ene ye hye efa ti sesei enti arafo mo koso na mo hwe Asantemasu TV na ye wona mepa edema Munkoso na mo hwe Asantemasu TV sasa Asantemasu TV de yedika ahyamomo Asante amamre no na mane no ahankoa na behu sa amamre bi etisesei sanse Asantemasu TV ye ni di amane na amamre achi ye se titi wo bi ka titi wo be kire ye pese ye mofra ye magunu se be mpredu asa wo mo afani ya wo mo no beba no na amamre ni amane no omunim enim ne moroso munkoso na mo hwe Asantemasu TV ne wone pa edema wo ye to aso biem nana etiapakam bayima hweku ampem na order dan ho apakan mu no na tutu na ntoma fefefefe a sika hwene egugu ne nsa aya na obi bisa se sika hwene no eye fake eye papa ana de ya hyeda broni abafo de ya wahyeda aye etiefo mu me kan kyeremo ya sant pa mu yanom bibie no awodi wani behu a enye adepa ana ye broni abafo de bi ne waye de huhu egu na ho nyina ya agudie ai sa se ya sant ma me ade ye bi se ewiase afo na ba bia Europe bi so tumfo se tutu ada romanti wadi agudie yengudie ye nananum di jai no ono nso so ahweso yie ne senti ye nananum wo bi di siesie omo ho nti wo hwese ya hemfo ne bi ma fa omo ho se de ye nana bari ma twene ku ampem a otoso me ensa fa ne ho na otumu se ye nananum omu siesie asanteman ugo wu se wo hema fa no fe nana kwatema amponsa otoso me ensa Ntotroso emai ehima nana so aginadwa ebo se nana so ho ye feyie we tese ye ma menom ye nana no modo mo kra to ho no o maja ne pa de ma asante dai ka chos asante ye wo man asante nye kuro ye wo man enti de ye wura opemso wo bu o man no nana kwatema ponsa otoso me ensa Ntotroso man ehima na wani ehu no nana na semre wani gusu a wo hwe no nana kwatema ponsa otoso me ensa na semre wani gusu a hwe no nana so enti ahim sa ene nana kai ne bosom Apomasu no obema ne bayire e de aka na no enti nana so ani age yi a anya asam ketwa ora entwene eni ade edi ahim ha we ka bibia kire wo se asante amane ne amane no ye ntontwene yamamre yamane bibia nu a ya to atwene enti munkoso na mo hwe Asantemasu TV na wa wure fi amane ne amamre de Asantemasu TV si ye de bebre obiem sanse san kofa wo ye nchi si ye kai na si ye kokofa ya ebenya so enepa se de be ye mabuna efira kireba ebehu amamre amane fa Asantemasu hunti ene koso na chebre ne Asantemasu TV Ntotroso Ntotroso na ye de wadui Apomasu yam festival afasha ye di edeka ya Apomasu boson no ena ne wani gusu a wo hwebi no koso na Asantemasu TV na obeye nshira for semi very much kwampem ene wani gusu ahwe no aye dia ba be pie biara aye ba be shefa no ama Apomasu bosom aye Apomasu yam festival no ampem kyeku Grima
otoso miensa ana semle wani gusu awre no pepepepepe nana enye easy enye nana nkwa o unsa nurse fo aba bebie mu hanom ai Zongo chief so e wa habi Ntotroso Zongo chief na mo enyina wa ha oman ni kutufo ehene wa ha ai senti benefo akukudam aba bepia ha abai adwuma yefo nurse fo teacher fo enyina aba bepiam e wo dwumade atise yi ama dwumade no akwaso aye fefefe sebele ya Apomasu yam festival na ahwefo ai yede wadu Ntotroso assembly etwagu e wo wani so no afashe bi etise sei no ahwefo ayana enafom se obehumi we kai ese ye nananom wo amamre wo amane afitete ai semre di woni gusu awre nyina eye ye duanum kramafu asabi mpreduasa wo mo Ntotroso man a wo mede wo mani manyamba betai nana tweku ampem bere ma otoso miensa achi amana shefa no pia we diana PCA ai semle eye esumenya asantema so man ehene ana semle wonu say wasi for fefa wani ehunu no diana PCA no the occupant of the black stood in Ashanti Kingdom ai ono ana ninti ene ye woja e wa asantema mu diana PCA na semle wonu say what to the kenti afa no fefe a wonu no asantema Bantamahene ana semle agefo wani gusu a wonu no ai otumfo osei tutu a otoso pienu Bantamahene ana semle wani gusu a wonu no adiana PCA ana semle wani gusu a wonu no ai nana odene ho okire kusi intrama ai asantema Bantamahene ana semle wani gusu a ohwe ne fefefe wone na tena nkonwane ne mpanifo semle omadwa fefefe a ohunu se yede nana akonwa ne mpaboa tese yoso chimiye kase asine so a enye asem kuma nana na semle watutu ntuma fefefe wone ne man ai na tena nkonwane ne mpanifo nyina age won kente fefefe a semle hunu no ono ana oba ya kan mami akonya tuntum ai wote so ono ane sa yewura opem so tumfo say tutu ababio Bantamahene ana semle wani gusu a hunu no ai asantema Bantamahene mekire opem so tumfo say tutu Bantamahene ai yenkonya miensa ema asanteman akaman dimu no ai eye nana odene ho okire kusi intrama anate benkum de so semle mahwefo ne atiefo akwababa Asantemanso TV aha na asante amamre na mane abrebia ye dodomo semle wohwe me benkum su ha ye hu ye nana fefefe onimonyamfo berema kukutufo a wodi ye nana aduana PCA wo kire kusi intrama ai asanteman Bantamahene mekire ye wura otumfo osei tutu ababi Bantamahene ene ye pese ye ne nana twetwe nkomo mienu miensa bi ye wura wadaroma ye mo kwa baba Asantemanso TV ya diana wisi yewra wadaroma ene dedewe ni chini ayafa ni ehun ayafa ni na yede ni kire fan ya ni kire Ntotroso agopramaso Ntotroso agopramaso yewra ye hwa de yede nim se kan yewra opem so ebo edwa ena ka yewra wode ne ho ekoko pie onom na de edwa bobe yase ne yakui de o munya se Ntotroso man hene Ntotroso man hene ene obo se edwa no na aya odene ho na okire kosi ampem Essumegyamanhene ya osa ya dua na PCA wono na oye Nimont ona no oye CEO e wa ha sei ya na ye Nimont CEO e wo kuro ya so Ntotroso kuro Nimont fa wa ye papa odene ho na ye CEO enti ne yanko brebo pa ne Ntotroso hene ne yanko brebo ne Ntotroso manhene enti na mo hu ye saa no ahefo semle ye papa eye Essumenya Asantemanso eman chiame na semle ye na twetwe nkomo no de nana eka nyina na se eye yewura odene ho okire kosi intrama na ona ye CEO de man Nimont mekire eye ekua otu agudie fom agudie won Ntotroso ha ban ma on sakrata ahase no ye papa odene ho okire kosi intrama na da wona no tiefo ye kwaso amamakwa babimba Asantemanso TV aha na asante amamre na mane
hankwan na yɛde bɛso mo sɛmle wohwɛ dede a ɛdi akyi ne osebo ɛbɛyɛ a ɛyɛ ya ewura ya de nyinaa ɛyɛ yɛ nana ɔde ne ho ɔkyi kusi ntirama asanteman ebenkumhene ana ɔno aso na yɛ asumegya asanteman so ɛman ɛhene yɛsɛ oba akama mi yɛ nkonya mi nsɛm akama di mu no yɛ papa ɛna tituntum no so ne sɛnti yɛde dwabɔ bi ne dede bi aba bepie dwabɔ bi ase ne mu dwabɔ a yɛkɔ ase no ne sɛnti yɛnyɛ papa baako wɔ ha a wɔn de onim amammerɛ sansa ha yɛ kyerɛ amammerɛ ne amanneɛ ne sɛnti gyebere ne yɛnyɛ papa ɛntwetwe nkɔmɔ kakra ɛmfa afahyɛ yɛ na dede yɛ a yɛkɔ so ho yɛwura wadaroma yɛmo wakɔ ababa Asantemaso TV na wie wɔn na me ne na hyia yi mejosu enyo papa wo nana me nana me nana ba ko am na hyia me nana ba ko am na hyia arefom di kaka kyerɛ sɛ yɛsua de wɔ Asantemaso TV awie me ne me nana ba ko bi na hyia yɛ nana ana me wura wadaroma eburo wɔn na me ne na hyia wie wo ne nana akuako kwate nana akuako kwate nana ma hu sɛ udi yɛwura wɔde ne ho akyi Asantema be nkumhene udi nanim pia udi nanim na yɛwura yɛhwɛ ade o woyɛ udibere wɔ yɛwura afam ɛne deɛ mene Essumegyamanhene nkoso hene pia Essumegyamanhene enkoso hene na ne na hyɛ nana akuako kwate yɛwura yɛhwɛ ade o dede yɛde kɔfan Essumegyamanhene sɛ deɛ wonim no wɔde kaka no ɔne Essumegyamanhene Asantemaso ɔhɔ na nananom Asantema fiye nti yɛka Asanteman a na aduana ɛyɛ Asantemaso ne firi na ɛnɛ yɛduru Ntotroso nso ka Asantemaso na Asantema wɔ yɛnkyɛɛ ne sɛ ɔma bia wɔ nafahyɛ saa fahyɛ yi ɛyɛ baida fahyɛ a ya wɔto nsa frɛ Essumegyamanhene sɛ ɔmmra ɛmɛbɔ no na ɔni saa fahyɛ edi mu hu ha Ntotroso a ɔde no aduana piesie na nakusi ntrama ɔbɛboa Ntotroso manhene ma wadi ne baida fahyɛ ebra ya wadaroma yɛde wase yɛhwɛ baida fahyɛ wadaroma yɛdi sɛ bi yɛte bayire no ebi mbadwen sɛ yɛ no abayire ne de akekanya no ana bayire fa sɛ de pɔte ne yɛ ne bayire fa hyɛ yi mu bayire afɛ ne ɔdeɛ ɛno nananam de kyerɛ yɛman aduane nananam di ka tena se di yɛ no ɛne ɔdeɛ na eduru mre bi a ne yɛ kai nananam bra ɔmo bɛtena aseɛ nipa tena aseɛ ɔbɛdidi ne wano nanam sɛ odidi no meyɛ no na ɔdeɛ ne di kan ɛma nananam tena yɛ no eduru afida bi a na ɔma bi wɔ hɔ a no wɔyi da kora so na ɔtwe sɛ odi afahyɛ akai nananam ase tena mo tena mu bra ɔmo bɛtena aseɛ na aduane a do ɔmo tena aseɛ ɛne ɔdeɛ no yɛka ne bayire ne mmom din pa ɛne ɔdeɛ yɛka bibi sɛ bɔɔdeɛ yes yɛse bɔɔdeɛ no ɔbɛboa ɔdeɛ aduane bi bɛboa ɔdeɛ ne bayire na deɛ ɔbɛboa ɔdeɛ no ɛne yɛfrɛ no bɔɔdeɛ ɔbɛboa ɔdeɛ nti ɔdeɛ ɛne nanom bi ka tena ase a yɛde kyerɛ yɛman ɛno no pia yɛwura yɛda wase sɛ wagye brɛ ne Asantemaso TV adwetwe nkɔmɔ na yɛhwɛ adeɛ o enti afahyɛ ti sɛsie no yɛwura mmabu no etimi de wɔn ho gyima na yɛmpanifo nkɔ afahyɛ sɛ nananom kɔ a yɛkɔ gya mabunu ane yɛkyekyere ma nso nananom kɔ antoma kyekyere ɔman na ɛsɛ sɛ nananom yɛ bibi de to hɔ ma mabunu bɛsua nti deɛ yɛ nyinaa no yɛyɛ ma mabunu asua ne yɛkae sɛ mmerɛ bi atwamu a kɔ yɛfa so nananom tena yɛ ni nti saa ma no yɛyɛ nya mabunu yɛyɛ ne mabunu nyinaa ati saa fahyɛ yi ebi wɔn ma yɛfiri yɛ mamu aborɔfo koraa ma yɛhunu sɛ daakye bi atwa bukuro no saa nanam se tena yɛ nti nyɛ nanam koraa na yɛdi ama amansa nyinaa saa na ɛti yɛdi ama amansa nyinaa atiefo ne ahwɛfo yɛwura Essumegyamanhene Asantemaso nkɔsoɔ hene ɛyɛ nana akuako kwaten ɛna wote ne nka no ai wama yɛhu amammerɛ a ɛfa ɛyɛ bayire afahyɛ yi ho ai yɛsɛ
oboa wodie ade be boa wodie a ye friend neighbor die ahwefo ne atiefo mama kwaba bimba Asantemanso TV semle mechire ode no ochire kusi intrama aduana piesie Asanteman Bantamahene aduya baba bechia yewura perima hwereku ampem otoso miensa ai otumfo Bantamahene aduya baba bechia no sanse one ne nyina ana na ti kurodua yi mu sama ya ne papa ebra na papa ode ne ho Asanteman Bantamahene wo kurodua yi mu no woda Nimont mechire eku a etu agudie foma agudie abansa ehyaase akrata ne bibia wase no ye papa ode ne ho ana na ye CEO ana na oda wona no ne sent ne wona ye papa barima hwereku ampem eye Ntotroso man ehene ana na ti ha ne sent se waba afahye ti sese ya na wo so baba chia na odo bebo odom ti ne sent santina atua ohu nyina eye esumenya esumenya ene ne man ene adehye ene wona bebo na chidom ene baba chia ya papa ntine santi wote ne ho ochire kusi intrama Asanteman Bantamahene adrianum ti ena eja ewa Asanteman mu jelo wote ne ho berima no berima wote ne ho wote ne ho ena eba no semle wote ne ho ena eba semle oba ba chia eye berima hwereku ampem eye Ntotroso man ehene semle wote ne ho berima atwana piesie Asanteman Bantamahene yero otumfo se tutu Bantamahene ana semle hu ne se o chia eye Ntotroso man ehene fe wodo abo wodom no semle wachia ye papa ofeso sanse omuni momo dada enye ne ahwefo ne atiefo se de dika ka kire mo no aya wode ne ochirikusi intrama aduana piesie yero otumfo se tutu abebio berima opem so berima Bantamahene mechire ode ne ochirikusi intrama aduya sanse wo se edwa ne apata foforo bi ase ne monyamfo bi ti ase enye obi ase yewura John Dramani Mahama aya otumfo Bantamahene aduya so oba bechia no ne senti yewura John Dramani Mahama enso aba so oba bechia no ne senti otumfo Bantamahene enso aba ha mechire ode no ho ochirikusi intrama semre yewura John Dramani Mahama oye franka na fragbearer ma NDC amanyokuo no ana semre wani gusu a ohwe no ana yewura ode no ho ochirikusi intrama enso aduru ase oba na oba bechia no sanse se oba bedi ade a etise ya empanifo wa Asanteman ne akanman mu de obetena dwamu a sanse yenim se Ghana mantem ya de eye yewura opemso ena nkiye ka semle wo hwa omamma omumuso e de amanana e kire wo buo atwana piesie ena semle hu de se ode odo ato odom de odo aba odom fe ache John Dramani Mahama as president of the Republic of Ghana for NDC amanyokuo no semle yewura ode no ena achia NDC eye flag bearer meche John Dramani Mahama as president semle afim wo se gina de ama NDC amanyokuo no ana hu ne se wafa no fe yewura tutu ne kente papa bi na oba ba chia John Dramani Mahama eye aduana piesie meche otumfo Bantamahene ena eno no oduya eba ba chia eye John Dramani fe yewura chia wie de na reform nkoso na monye bro sanse ahadi Asanteman amamre ne na amane ne ndoto na se medical ka jose se wo pa amane ne amamre fa Asanteman wo de Asantemanso TV mem kwatie na wunya ne ba bia se ya ha wabɛkya John Dramani Mahama awie ɔde nani akyia ne tenabeɛ na na akɔ akɔgye adwa na amane ɛwɔ hɔ yɛde abɔ no kɔsɔ no Asantemanso TV na amane ne amamre bi ɛbɛkɔ so wɔ ha bia no yɛbɛma wahu na wode waso ate bi
ya ma hwefo ne tie fa kwa babie mba Bantamahene TV ai obebisa se na wan so na sate apakan mu na ke hu yi ya barema hweku ampem otoso miensa ne a wotena afahye ya se afahye ne ya ne dia no ai ena ka wotena apakan na anya ono nkuto adan a efri se ya papa ya de nyina otumfo sei tutu abebio ai ni sia na mohene mechire Bantamahene yana na performance kwatia a wotoso mienu na semla hwefo ne tiefo mani hu ne se wotia apakan mu no sanse yewura otumfo sei tutu sia na mu ni enti ono de wotena apakan yeye yana na bafo huso amankwatia Bantamahene ana sele wagina mu fefefa tena apakan mu dia hye yewura opimso be manam enti semla hwefo ne tiefo ni a wotia apakan mu yefo ne preko pese Asantehene ana apiem wa ha no Bantamahene no bafo amankwatia huso a otoso mienu no ana hu no wono ne begina mama yewura opimso otumfo sei tutu abebio ai semre yana na bafo amankwatia ena semre wagina pakan fefefe a wokono momra na yemfa yani enhwe amane ne amane Asantemaso TV de bi yadi ka ka kire unya amane ne amane yo ba bia hanko ena obenya Ante semre ye ma hwefo ne tiefo akwa ba biem ai Bantamahene ena semre wani gusu a wohwe no eye nana ohusu bafo amankwatia ena eba no wono na eba betina pakem esi yewura otumfo sei tutu ai opimso bema anamu enti semre wodi pa uhuni ya Asantehene preko pe ai sasa ono na abegina mama otumfo esi anamu ni piao semre nana etia pakem di asa dada na okakra amamre ne amane de ye nana bafo amankwatia anim ne senti ena yewura opimso bema ayi ni se womra ema metina pakem ai ne senti ena ye papa ya de nyina Asantemawura ayi no se omra metina pakem bafo huso amankwatia ana semle ohun se otia pakem no ukoso na monye bre wa Asantemaso TV ya moye ya moha Emenia Goasomanhene
Pacific filling station. I want Ntotroso 1,000 Ghana cedis. Bafo Bantamahene, Yambre, Bisi, Yura, Santene, Utumfo, Ose, Tutu, Anai, Ewumedia, Nana, Egusu, my Ya, Wabi Medi. Ase ha sɛdeɛ meka yɛ no aseda ɛne yɛde ma mo nyinaa sɛ Apomasu afahyɛ mpem 2024 mo nyinaa mode mo animonyam abɛtɛ akyiri ama no abɛyɛ krabɛhwɛ yɛamammerɛ ɛne yɛamanneɛ Yenseno Yebedi Akonya Mfie Bakon Aduasa Emienu ni Enhyehyɛ ya mebaye ɛda hɔ ɛde ma Ntotroso Akonya no na sɛ meso metoa so ɛhwɛ ɛma bibia ɛkɔ wano Afahyɛ ya yedie ɛho wɔ emfasoɔ ebebree ɛma yɛmranteɛ ɛne ɛmaba ehunu amammerɛ ɛne amanneɛ ɛwɔ baabi a yɛfiri na yɛbaayɛ no afahyɛ yɛde botaeɛ ɛne si ani so sɛ yɛayɛ amammerɛ ne amanneɛ ne nyinaa wie na deɛ ɛsɛ sɛ yɛde kɔ yɛwura hɔ yɛde bɛkɔ no na ɛsɛ sɛ yɛbɔ dwa ne yɛto yɛ sa frɛ yɛnuanom amanhene nananom ɔman no ɛne mpanyinfoɔ ɛwɔ ɔman yi mu na wɔn nso ba na yɛtimi ɛda yɛ amammerɛ no ɛkyerɛ wɔn na afei botaeɛ yɛ a yɛde asi yɛn ani so ɛde yɛ amammerɛ no yɛma wɔn mu ehu Ntotroso a afahyɛ mu ɛne yɛde twe nneɛma bebree ɛde ba ha egyina afahyɛ so ɛna nananom sika a yɛakeka yɛn nsa ase firi nadef yɛde sika nyinaa to hɔ sɛ yɛde bɛyɛ nursing school ɛwɔ ha mfie bɛɛ edu ɛna ɛbɛyi ɛna yɛwura ma baafoɔ Bantamahene ɛne NDC aban sabrɛ no pa akwasi misa ata samrɛ no ɔyɛ vice president nyame mfa ne kransie yie wɔn baaya yɛde abaso twa saa school no mu ya yɛbie saa school no ya enipa efi akyirikyiri ne bɛnkyɛn nyinaa aba school no mu a
ɛnɛ College of Nursing atia ate sɛ wɔ Ghana man nyinaa ne mpo wɔn mo bɔ yɛn ho mmɔdene ɛwɔ biribiara wɔn mo ɛyɛ mu kɔɔso baako a wɔn mo yɛ yasan apere asan akɔpɛ kɔɔso baako asan de aka ho yɛ nɛ wɔn mo yɛ general nursing na wɔn mo san yɛ midwifery ɛsan aka ho n'ano ɛyɛ wɔn mo da yɛ principal obegyina hɔ kasaeɛ no ɔka kyerɛ sɛ ɔsan ɛde enompe emu ayare adesua ɛnso so asan abɛka ho yɛnim sɛ yɛbɛyɛ amana kɔ animu afahyɛ koro yɛ ɛna nananom yɛhyia mfie mmienu ni yɛsan de to abayɛ anim sɛ yɛsika no yɛayɛ nursing training na wie a yɛpɛ sɛ yɛde senior high school ɛnso so ɛba ha na ɛbɛtete yɛn nkora na ɛwɔ ha no na wɔn mu so nya akwanya ɛkɔ nursing college hɔ ɛfiri sɛ ɛhyehyɛ ne sɛ nursing training wɔn mo fa nipa wɔ ha a ɛsi sɛ emu nipa aduonu wɔn mo ɛqualify nko adeɛ ofiri Ntotroso ha ɛsɛ wɔn nso wɔnya kwan ɛkɔ school no mu yɛka sɛ nipa efiri kurom ha ɛnɛ wokɔ hospitals ahodoɔ a wɔn yɛ anɛɛsefoɔ no ɛdɔɔso bebrebe ɛno ɛna ɛnɛ afahyɛ yi a yɛyɛ ɛno so yɛto yɛn nsa frɛ regional minister ɛne mpanyinfoɔ wɔ education mu ɛma wɔn mu nyinaa ɛde apasoɔ ebetwa school yi mu ɛpa ho ntoma ɛnɛ yɛwɔ twere kuampem senior high ɛwɔ Ntotroso ha aban aso mu prɛko pɛ ya sabre yɛduru mfie emienu ɛno ɛne yɛde srɛ adeɛ ɛde firi aban hɔ sɛ yɛnea yakɔfa aba no na aban nso so asom no waboa ama na timi awie ɛpɛyɛ school no yɛnea ne yɛde yɛsika afiri aseɛ yɛbɛsrɛ deɛ obɛsi aban anam ɛsɛ adeɛ baako mmienu a ehia yɛyie papaapa ɛde ma school no ɛyɛ dormitories a nkwaraa no ɛda mu no yɛwɔ bi wɔ hɔ yɛgusu si abrɔsan no mu wɔ hɔ na deɛ ɛbɛsrɛ ne sɛ nkwaraa no aban ɛde wɔn ɛreba no bebree deɛ ɛbɛsrɛ sɛ yɛbɛnya dormitories no bi asan aka ho ɛna school so wowɔ mu na wonni afidie a wode kɔ baabi a tam biara no so na mo aka akyiri ɛwɔ nneɛma bebree mu ɛno nti sɛdeɛ yɛsrɛ bus de ma College of Nursing abra a yɛpa ho ntoma no ya aban no egyina nana so na awɔtwe mmienu pɛ ɛde bus a ɛfa nipa aduonum ɛwɔtwe ɛde bre school no ɛsan de pick up ɛsan bɛka wɔn mu saa na yɛsrɛ sɛ aban wɔn nso mma yɛn na nka yɛfiri hanom a ɛnkyɛ na aban frɛ sɛ yɛmɛgye bus ɛmfa ma school no na afei nso so dormitory yɛ a yɛka ho asɛm no aban ɛmfa bi ɛmɛka deɛ wɔwɔ seesei no ɛma yɛn ɛfiri sɛ yɛayɛ adwene sɛ ɛkwan biara so schools no mmienu yɛbɛsan apere akɔ ama university ɛnso so aba Ntotroso a mpanyinfoɔ a moahyia mu wɔ ha nyinaa mpuntuo ɛne nkabɔ mu ɛna afi yɛde si yɛne soɔ yɛabɛhyia
ni ye nyina na ye nim ye ho na enso so ye ba ni ye chia ni ye didi ye ho nkomo no na ama ye nyina ye hu se ye nyina ye nipa ba ko a ye free Ghana memu ena ya be so a ye ka mpuntuo ho asem no na edi adanse se afahye eya ade a ede mfaso ebebe ede ba enu nti oyin bi ti ba bi no oye se eya abosomsem enu nti won fa ne hu nkohyemu a na oya to na mamre ene na manye ato ake bedamase semu nyina mabeboa enkanka miwura otumfo se tutu bede kwato na ni o ma me kwai na afi wayi o wan sai ya so we was afi gonu se omra no meka mechi mebeyi ewi beye na afi excellence John Dramani Mama ono so wase nibre no so waba abetle meyi amano aye kama nanamu a wase mubre nanamu amanye nanamu abrembom nanamu digrofo ene domo a moshia na ene wase nibre ni mo atofo ye toko so esre mo se emutumanye Yewra chairman Alexibom ene unia chairman for account ho me de menchia ekomamo Yewra regional minister Yewra MP Yewra DC ye papa Ntotroso mahene Yanana Essumegyamanhene Yanana Bantamahene a osi Yewra otumfo anemu Yanana nom ene yahema fo nyina ene Ntotroso fo nyina mechiamo afishapa o na nyedikan medamo asese na Ntotroso mahene Oton safre me se membeka ho na yendi sa afahye ye Apomasu bayire afahye yeman nyina se ye bayire afahye se emo afahye se ngo afahye afahye bia eya ye eye ade a ye se ne be ya
yɛbɛda twɛdi ampɔnya kopɔn asɛn sɛ wɔahyira yɛn ɛne yɛdwuma a yɛayɛ a wabɔ yɛn ho ban ama afei asan ato yɛn. Yɛda Nyame ase nso na yɛde yɛ ayɔnkofa a ɛkyerɛ sɛ yɛhu yɛbusua a akyɛ sɛ yɛhu yɛn ho afahyɛ etimi de yɛn ɛsa bɛbɔ mu. Na nea ɛka ho nso ɛne sɛ yɛde saa afahyɛ yi na yɛde pɛ sika sɛ ne bɛyɛ a yɛde bɛyɛ mpontodwuma ɛwɔ yɛn man mu. Nti ɛmɛdɛ paa sɛ mabɛka mo ho a yɛdi saa afahyɛ yi. Nti nea ɛdi kan menim sɛ mmerɛ kɔ na ɛbɛhia sɛ yɛbɛyɛ appeal for funds na yɛde ayɛ mpontodwuma bi. Nti mebaeɛ a mekuta me nsa mu 20,000 Ghana cedis. A ɛyɛ kane sika 200 million sɛ nananom mongye na mponto bi a mode asi mo ani so a mopɛ sɛ moyɛ no na mode media nso ɛka ho. Na mekan krataa a mode maa yɛ abra a yɛde baa ha no, abɔkɔsɛm a ɛwɔ mu ne sɛ afahyɛ te sɛ sei a ɛna 2012 nananom to nsa ɛfrɛ aban mpanyimfoɔ. Na sɛnea nana kae no saa mmerɛ no na yɛ vice president a wonya ne baabi kɔ na memfa ne kra nsie emisaata ɔbaayɛ a nananom de nursing training college asɛm ɛto wɔn anim. Na ankyɛ biara ɛna Nyame adom a 2014 abra na meyɛ mampanyin no ɛna ɛbɛbie Ntotroso nursing training college ɛwɔ ha. Nti mepɛ sɛ mefa akonnwa yi so akyia me mma ɛwɔ Ntotroso nursing training college nyinaa ɛne mo principal. Na megyina ha yi mema mo nyinaa afihyia pa na mesrɛ Nyame sɛ ɔbɛma yɛ afahyɛ yi akɔ so dwoodwoo na biribi akɔ yie. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ afei yɛ abatoa afei. Na Ghana ha Nyame ahyira yɛ bebree. Yɛato aba toa. Mmerɛ biara Nyame ma yɛ ɛto asomdwe mu. Yɛsrɛ Nyame sɛ abatoa yɛbɛto bronya bosom ɛbɛ yi Nyame nhyira na Ghana ɛnto aba no asomdwe mu na yɛmfa yɛto mampa mfra. Na yɛnim sɛ kabimami kabe amambuo adeɛ a ɛyɛ fɛ ɛwɔ kabimami kabe amambuo ne sɛ mfe nan biara yɛnya akwanya sɛ yɛbɛto aba na yɛyie aban a yɛpɛ sɛ ɛbɛdi yɛ so mfe nan a ɛreba. Na yɛn nyinaa yɛnim nea yɛman no ɛrefa mu. Ahokyere a akyekyere yɛn, yɛsikasɛm a asɛe, nneɔma a atɔ sin a biribiara ɛsan n'akyi. Enti December bosom mu na yɛhia ne sɛ Nyame bɛma yɛ aban foforɔ a ɛbɛtumi ama nneɔma adane na ahokyere a ɛda yɛ so no na ɛfiri hɔ akɔ. Yɛhia aban foforɔ a ɛbɛba abɛboa na mmabunu anya adwuma ayɛ. Na wɔtwe atwa mu yi Ghana Statistical Service almost say unemployment rate apagya koduru 14.7%. Na 2016 na unemployment ɛyɛ 8.5%.
nti kyerɛ sɛ yɛn kwada ne bebree a ɔmo free school leba ɔmo nyɛ adwuma nyɛ na Ghana Statistical Service ɔmo sɛ titiriw ɔmo nyɛ adwuma nyɛ ɛnyɛ ɔmo a ɔmo awie university any schools akukudam to say nursing training universities colleges of education titiriw ɔmo na ɔmo nyɛ adwuma nyɛ nti ehia sɛ nyame bɛma yɛ aban a ɛbɛba bɛdane saa yi na yɛmmabunu anya adwuma ayɛ enti na NDC amanyɔkuo yɛn botae a yɛde asi yɛni so ɛne sɛ 24-hour economy no yɛde bɛba na ɛno nea ɛwɔ hɔ ne sɛ ɛwɔ mu sɛ companies sɛ Newmont ɔmo yɛ adwuma anadwo ɔmo yɛ adwuma daytime ɛnso adwuma bebree wɔ hɔ a ɔmo so ɔmo wɔ akwanya a ɔmo bɛtumi ayɛ adwuma anɔpa ne anadwo wokɔ amanɔne a adwuma bebree ebi kɔ anɔpa na ebi nso akɔ anadwo na yɛgye di sɛ yɛboa adwuma yi sɛ yɛbɛboa ɔmo sɛ yɛate ɔmo toɔ so anaa sɛ yɛde nea aborɔfo frɛ ɔmo incentives ama ɔmo sɛ na ɛbɛyɛ a ɔmo bɛtumi ayɛ adwuma no anɔpa na anadwo na yɛn nkwadaa no a ɔmo ni adwuma yɛ na ɔmo afa ɔmo so bi na ɔmo abɛyɛ adwuma ehia aban a ɛbɛba bɛboa na esiesie yɛakwan ewie ya mefa sonwane ɛba Ntotroso ɛkwan no so na kwan na asɛe bɛɛ na wɔtwe etwa mu aban sɛ ɛde 150 million cedis ɛbɛsi potholes ɛwɔ Ghana ha nyinaa na mete yɛ mesere ebi sɛ wohwɛ sɛ nea yɛakwan asɛe asi afa 150 million Ghana nyinaa sɛ wode bɛyɛ potholes mesrɛ wo ɔmampanyin Akufo-Addo ɛne o driver mate Baumia sika no sa ɛnso na woyɛ Sunyane Ntotroso ɛne Ntotroso man kwan nko a 150 million na ɛbɛsa enti sɛ sika no wɔ hɔ a momfa bi nka ho yɛhia aban foforɔ a ɛbɛsan bɛpagya yɛ koko adwuma no agyina nananso ama koko adwumafoɔ ekuafoɔ ani ɛbɛgye wohwɛ nne a amanɔne koko price no apagya akɔduru $5,000 ɛnso wohwɛ nea yɛkuafoɔ no aban etua wɔn na ɛnso ani koraa enti na ekuafoɔ no bebree egyae wɔn afuo ama galamseefoɔ ɛsɛ yɛfuo no etu sika kɔkɔɔ ɛwɔ so enti yɛhia aban a ɛbɛba bɛpagya sika kokoofoɔ no so sɛ na ɛbɛyɛ a ɛbɛma ekuafoɔ no enigye sɛ ɔmbɛhwɛ wɔn kokoofoɔ no so na etimi asoro ama yɛde akɔ amanɔne akɔgye sika aba ehia aban foforɔ a ɛbɛba bɛboa sɛ na ɛbɛyɛ a produce buying company adwuma no engu ebi sɛ yɛn nuanom ɛmɛɛma ne mmaa a wɔn yɛ adwuma wɔ produce buying company wɔn dɔɔso yie wɔn boro 10,000 people na sɛ PBC go a na ɛkyerɛ sɛ wɔn nyinaa wɔn adwuma asɛe PBC abra NDC wɔ hɔ wohwɛ koko a yɛtɔn no Ghana ha nyinaa wokyɛ mu mmiɛnsa a wɔn nana ɛtɔ ɛfa kɛseɛ 30% wɔn nana ɛtɔ nso afei nso deɛ wɔn ni sika a wɔn de bɛtɔ koko bosom nsia ni PBC dwumayɛfoɔ yɛntua wɔn ka n'ano mehwɛ yɛ a bank bɛyɛ 5 ɛde towing car ɛɛtwetwe wɔn mfidie ɛɛkɔ nyame yɛ adom ne ɛba a yɛbɛsɛ wɔn mu na PBC adwuma no agyina ehia
abanya ɛbɛtoto yɛ sika asɛm yie sɛ ne bɛyɛ a ɔhia yi a akyekyere yɛ nyinaa ɛbɛfi yɛ so akɔ enti wei ne yɛsrɛ sɛ nyame bɛyɛ ama yɛn na medeɛ mmerɛ biara asɛm a meka ɛne nyansasɛm a yɛma mpagyi owura akofoɔ ɛkaeɛ mekae sɛ the year 2000 na meyɛ Minister of Communications nti me na mehwɛ NDC Communications so ɛnso ɔmampanyin kufoɔ ɔde asɛm ketewaa bi ɛtwe ayi ne firi yɛn nsam na ne ɔkae ne sɛ hwɛ w'asetena mu na to abapa nti asɛm a mede bɛgya mo no monhwɛ mo asetena mu na monto abapa na mede ma asɛm ɛbɛ awieɛ pɛ sɛ mekae Alhaji Bawumia ɛne Nana Akufo-Addo sɛ 2021 yɛtano bridge ɛwɔ han ɔmo bɛbubu no ɛsɛ ɔmo bɛsi no foforɔ mekae ɔmo sɛ bridge no ɛda so ɛɛtwɛn enti animanim yɛ a ansa ne ɛbɛto aba no tano bridge no ɔmo nhwɛ na ɔmo bɛsiesie ɛma yɛ meda mo ase nyame nhyira yɛ nyinaa
tapinti na tu from Mexico as a group. Zio. Kobia Santi Kotoko Kasa, Asanti Mamatie, Ezio, Pia Bafo Kasa. Ghana Vice President, Nana Msini, Nana Ntotroso. Zio. Former President Mahama. Nana no Asia nyina. Ane Ntotroso and mine nyina. Zio. Ene aye enije dama nyina. Ene de ehu ye ni fie mienu bia. Last 2 years na me wa ha. Ene me ne Vice President ne shia ha. Bibia ko kama. Na ansa na me koma sem so no. Enura nananom ya omukom nana komfo akomfo ni nyina hia ha na ensem osi na afa bebre Zio. Ekopem se ensuo no bae na me kan say 2 years ago ne kan say enkasa afahyewe no ye be ne national affair by a hwemwa ama enua de esiye no na me di hu yaw yi if say enua no ma koyie pa nwanwa enua ekoyie ema enkroiso obia behwe ekopem se ensuo no ye de bae na de me kan kire Omanhene ne say onguso Ompresi aban sebeya Apomasu ye be the national festival MCN the national festival ebe boye nyina afeso ebe mo bia hu ba bia Ntotroso hye obi ho abo Ntotroso no obuzasa Ntotroso onije ana if you say ye mo hu dewu Say no, I walk Ghana. The biggest mining company. Yeah, I walk Ghana. I want to trust her. So, I did not just send to trust him. So, now I had a bus, a bit in Ghana, or 17 to trust him. So, and Bantamahene, Mesro. To one among last 2 years, so promising. So, over to one among. Now, and son, I will be drawn. Na ashata Ghana nyina amasa nti hweho yi man eno ade hu ye na ye ne je hu yi ofri ho a ye wura aseme na mu nyina amase eno adwuma fefa mo ye na komfo ya mo ye oman no mu se madagye ebe hwe de ekoso ni nyina ye wura se me fantuma nim se odamase papa enei sa dom no kotokoni ha se kra bo awunya bi esuno ayenya bi enti oso odamase monko so kra kro no sa mongo so kra ya mane no ana maye asantefo ti odamase efri hono na ya baba ka say last 2 years no ya can sembi ya nani na no na say efa company no ya Newmont omo ha na no sra omo say efa ya infrastructure development no kachi ya no obi be ka say omo na eso omo ye man na mo ye adwuma ha omo fa gudie wa ha enti aban ye bidie ba yesra omo se omo nye bi na mane nkwa nimu
Last time me bejina 2 years ago. Me bejina ka edan a esinsen wiem. Ena me ba ena edan no egusu sinsen wiem o. Ofiri ho a ekwan a efiri sunyan eba ha enko. De free hwidie mo ba enko. Ena aheya so ni nyina enko ekwan atwa Ntotroso ho ahia bia enkwan enko 2 years ago still sanity enti ye besra new month for omumwae on say yan ha no de ye ni hwio ye ni sika ye ni hwe de broni be kan say obaha poverty a fact of life and so am why dia na so am kase bibia ya aban a enye yi udi sika na kro no ye ni twa se kapre ne wom se dama ne wom yen dia ne se yakwa koda yesi udi sika kwa brochire enti yesre omo hwe no ma bi no omo wine yempese e be candidate bre wo koye yesi Bantamahene ba pa ka ba ka bi a kire me pa kire ntisa na ye hwe ye na me hwe me nananom ye omo wa ha omo nya adwuma ebi ko school na ye ne den enti e be hwe me na yesa enti me hwe ma ne yesa enti enko si da ban enti me de me gira ha me gira ye wura na mu na me ka kire mo se ade ahia otumfo pai ne nananom de sawo ye no samwa ne nananom de a ene no agyaye na se oso be ye de a ene na wo ye na aboa o mu enti ano ena me ka kire ni mo ntofo se ya ne ka se wi ase aiden enu kra de bo mu de no de ekwan ne mu da ho ma o mu ye de ye kwan ni nyina asisi o fa ba bia enye yie enti yesre o se afia ye besi minim se next year Apomasu ni ho but the following year Apomasu ho enti no ebedi ho no omomi anti asempa on sa ya ti asempa dia na kire se ye mbegyina ha nkasa bebre na se anti asempa me Bantamahene me ba na me ba ha mankasa enye yie misramo enti mo hwe ho na mo mwan sebe ya ye kroi ebe fa ne ntuma pafra yenim se ha ye yia ebi beka kumase ebi beka santeman ebi beka Ghana man nyina na ye wie kra no ne ye ka kire mo se tio minuanu amohia ha nyina November ye goto aba December bana ye goto no mepam chow enye ntokwa ye nyina obia wodi ogina se office opese ofiri ho a wo de ofiri ho be no obi nkoko ho ntokwa won say ye wo Ghana nti ya ne anim ade afre ni peace but of course oko Sierra Leone oko Liberia oko other African countries na and when I hu the meaning of peace because we kwa ko hu awura baby ne wo fafa faso ne atwa ne nsa obakwa ko hu ba ma bi ogina so enso na ne nan ni ho ni nyina aye mempene ya dia kontokwa ya adani kru no enti mesramo menananom abaya ya beto yi mo me nto na somdwem de wu gina no obia no ni ntokwa ukọ wakoto aba na me ya dom do de ba man no na odi aman enti me damu nyina mase se na mama makonya na yewura asem kakra opeso okacha mo mama mkwan amakan
meda mo ase.
Bantamahene TV, Essumegyamanhene.